very humble. I am very humble, Papa. Because the enemy so every time I ask you to share such a and over. Matuba. The Saturday as a poor as a people or the bad person and the second question we are being answered. I am very Papa to go also. I am the so everybody come and say back the first time to her. Just it's a day we are very humble. So when you have to perform so everyone is when and never only I dear and I make a shower and this only shower. See a ball, will be a good sheep, will be a message, must be. And this will shower. And then as someone that didn't double. What do we need you? Hallelujah. Never will we pray obesity because we need a prayer of us in hallelujah. And then you say, the fear is sick. Oh, the other said, oh, now was speaking of one unit. What was that? Have you ever read our father? Your boss ready, and I think for him. Oh, Pierre was so this guy. Never Papa said, hey, the boy, I'm going to speak about any of our time. Me, myself, and my family. We now will do hallelujah. Amen. So we have Psalms 37. In fact, myself. On the fourth, the American piano, Palisa, the American and the Shah, the American also that. That's the show. Be with the Calvary. Now, we share one of the father. Let's see, I'm going to put the Bible on the loose ball. But we don't get there. Sad is on lose Papa. Say, there is one chick. Who makes a translation too? Oh, I can see that say, oh, dear, hallelujah. Police also to you. Almost say, Papa, we sound very money. And going down, the president took the police guy said, and they will stand. Oh, pass out. We should do. Oh, because all we know and now say, or we never can. You go renew. We want that now. To help a robbery and killing series. To cancel the police and the police to Dimaya. Was it saying what you are? Oh, that's not. And you say, but when you go there, you perform our police and police man. Sika to you, Sika. We become sad. A son. Now,
ese ma wo bia sika papa yo ese ma wo bia c'est ça et yɛ baasi ni yɛ fɛ yi o na ɛmɛ ni mu a yɛ bɛ gu ma pata wɔn yɛ wiase nipadɛ nyinaa na wɔhwɛ wɔn pa nfaso bɛ na wɔso ɛna akeka Israel namba ɛdiasa ɛyɛ so ti kɛse abɔdefoɔ ahotɔ ɛnkyɛ abɔdefoɔ ahotɔ ɛnkyɛ na wɔn yɛ ɛmpi obi a ɔda mmerɛ yi wɔ mu ɔda na ɛmpi yɛ mu wuli edwuma a wɔyɛ yɛ a ne nsa ka asɛsina ɛtɔ saka bisibisu sɛ ɛsɛ yi wobɛgya amaya sɛ wowu yi a wonu hyɛ brɛsa onyankopɔn ɛne ɛhyɛ bɛsafoɔ wɔsi aseɛ na wɔwɔ wdasoɔ halleluya keka ɛyɛ wo ɔbɔdefoɔ enti ne ɛha wo ho abɔdefoɔ enti ɛma wo kɔ ɛyɛ ɔbɔdefoɔ pastor yɛ a na ma wo bo nko sɛ ne nyɛ wo ne nyɛ hyɛ aseɛ na ade ti na ɛne deɛ wɔpɔ ne nyɛ de ne ti ko baabi a na so ba dɔ ɔpa yɛ wasa kɛwurade na wo ne deɛ ɔyɛ ɛti a wɔadu ha sɛ ko Facebook na ne ho ne nam ko yi a tumi tena se saa ne gyina mu aba wei ne mu na ntɔ ne yi sɛ wohyɛ sɛ osie ne cars ɔsi bɛgyina hɔ na $100 bills ne yɛ se mehwɛ wɔn sa na wɔn yɛ mmɔbɔ mɛyi bi wɔn mo yɛ mmɔbɔ because wɔn ta so na nsu mɛnyɛnbɔ yɛ ɛyɛ pome kɔsɛ ɛmɛ yɛ twɛ mu na nsu yɛ saa mɛnyɛ wo sika pɛn ɛdi nyɛ nso pɛn ɛka kyerɛ America bɛ pa abɔnten obi a ma America pa no si yɛ wɔ America bɛ pa abɔnten ɛdi bɛ bi abɔ ɔsi yɛ apɔmɛ hallelujah kabawa yɛ fo wɔn mo yɛ bɛ yi yɛ sɛ ɔsi yɛ sika ɔsi yɛ sika ɔsi yɛ sika sika wo yɛ yɛ ɛyɛ wɔn yɛ yɛ ma pɛɛ ma yɛ nhyira ɔka ne sika yɛ ta sika ɛyɛ pa ebi wɔ nsɛm a ɔsɔ yɛ pa ɔmo du wɔn ni nsu a ɔsɔ yɛ pa ne ti yɛ esi fɔ ɔde yɛ na bɛyɛ ɔkɔ sɛ ɛni awo bi a ɔsɔ yɛ pa ɛnɛ akanse ma ɛnɛ ebi a ɔbɛ bi a ɔbɛ si na yɛ onibusa sɛ ɛkɔ yɛ sɛ ɛfa afa yɛ ɛfa so ɛna osi busa yɛ ní ayé kan ɛyɛ wo ɔbɔdefoɔ enti mɛri didi bebree adoɛ foti ɛyɛ ɔbɔdefoɔ enti mɛri wɔn yɛ ɛha wɔ adoɛ fo ɛredi de ko ɔbɔdefoɔ ko sɛ ɛsɛ ɔsi dɛ ɛredi de paso ɛnu dɛbi ne sɛsɛ wɔn yɛ nyinaa ɔhyɛ hallelujah ɛnu dɛbi ɔbɔdefoɔ ko sɛ ɛsɛ ɔtwa wɔn yɛ ko sɛ ɛsɛ ɛsɛ na ɔsɛ sɛ ngulabɔ paso fɔfɔ ɛwɔ náà na ɛbi hyɛ ɛwɔ TikTok Nigeria yi wɔn yɛ kɛ ɔfɛ tikɛ kaa na ɔsa yɛ ɔtu sɔsa ɔwɔ yɛ ɛsi bɔ libiru ɔnuma afi mama afi asesa ɛyɛ maame ɛtwa so ɔdi nneɛma ɛtwa so sese yɛ fɔ fɔfɔ yɛ ɛna ɛtwa so ɛsɛ agbɛ na so ɛna wɔyɛ tumi na ɔne ɛnam street mu na ɛbɛ so ɛmu ɔwɔ yɛ bɛbɛ wɛwɔ mu sɛ ɔtwe ma se yɛ
in the nation. Nyame seven. Only a few won't go because Obi Wa and now, whatever I think, Obi hallelujah. Amen. Never be for me. We need to cross. Yes. When we get prepared. Now, I really like what you say. Now, what is it? Oh, we just said it. Because I said, you free America back. If you ready, be better. And I think you will catch yourself. Much you I feel better now. Much is for the side. It's better. Catch up before it. The way you will go, let's not really. We shall tell us that. I will get for it. I will feel no more. I will live for a woman. Let's it. Now, your catch up. We need too much to say. Sister, never was not, no, consider one. And this time, this is the day, and this is months, about near Provoda, after the number young one to buy your phone. See, nothing. If we don't have, I'm first use. So, the party, this is so good for the sheets. But you must say, I'm really choose to hold easy. It's for one way to be grateful. Or bad, this was baby. And I believe of a private creation. But as soon as you want to speak in front of one, you will say, I should say, now, easy. Before which one of my slept out of my people said, to me, my head, and you do it, myself, kind of, lose your credit, almost out of one day. Hallelujah. Amen. Member of how you and see them all the people here. So, now the young one. The one that is the picture. Yes. You are
Men
Let me
We do our yes, we can't ever do something. Who did it? Israel no be san so nti mo aye so. Yes. Ye go ma do ade. Ye go ma do ade. Let's go watch it. Let's go watch it. How we not going to see it. Man, how obi a na pa ye estimate. Odi pa odi le buso asemti. Obi le buso asem. Face ka fo ye o shi. Akola e dey ska o le dey kasa. Because the beginning of yakwa. Can I also say because it was cut. Ma abufu eka. Ma abufu eka. Ma abufu eka. Neka ba mi yes. As we go paya na put go na wish na how we go ya. Me how what go no mo me no na me am. Yes. We be Maybe you go ahead and understand. I think what is
ba wo di sai ka se ni ba ko ni ba bi bia so bi bia so ni bia o fi o ha wo ni ni e ma so o se ni ha o ni o ta ni ha o ni ni o ko be so o ni se ni bia wo di mo so ka wo di mo so ka o ha o ya ma ni e ka wo di bia ni o ni o ko be hallelujah. That's one minute. One more city party. Never all you also be ready. It's our head, you almost share. Our hand it you almost say no Kasa. Yes, or cat or Kasa. Oh, I can business also that I can business. All now, na
Amen.